fienum adie bi mfemu komai debi eje manzo anu ade o check his comprehension debi nana ya ubo brezi anu adane no kwa de kura hunu ni ye losui etire susire ni mu afena de ni mu kwa tire eye nsempi mi jeje bombo eye nsempi mi jeje bombo so mi ka mi wa eye nsempi net saying yeda Awurade ase owo me de ade na apamo a ode dan ye pacho yale bi na etete me pacho bra wani mo se ne me mete ho a metimi ne mic yi yi so na ye kama wo se de na etete wo yale bi na etete me aha me a fiensia ni fiba na me pacho fiba na yem tima na yem tu de ya me call hospital ya say infection and so manumura emposa me no ka say sa ya le ni nti ya yima wo de and so enko na me tie mo pa na me hu say obi de ne ha obi a eye sunsun ma semba mutume boa no and I'm saying me ban ma be so akire mo na mame meni wodi nkomo say a infection na a doctor for ka kire me na eba ne say na doctor dia work en wanye ni a wo say e sunsun mu asem doctor for e sha ase no minu akuma wo na mkɔhwɛ no mkodi be 40 days e woni nchen me free ho ba ye no e na me sha ase se me hu no saa de na asema se keka me nsuo bi gu me me fa ne say ye normal and I call hospital. I just so no friend Roma me. Me be no me no anko. And I decided call hospital. Say bia, my test bia ninti. I feel me I call hospital. Omo so e share me a mama nra enko. Na feel my doctor for nani. Na I'm saying me fa hair bath for so. Eho. Me chini hair bath so sa enko. Tia mi tia na me kai se brebi me son da ye bi me na ye mu na se obi ne me da e woda yem e free ho no e conference be na wotwe miru na me de call mi nua ne ho ti se ne ma china no nro na ye nko sa mre ya me no ka se nyina akra me da so no maduro enso de tia na tie na ma wodi e ko mfie mi ensa e ho kra na ha mi se oba be fa nso hwe kakraka itesi a wote wo pad what we wo pad adan infection no ensuo na egugu wa na ensuo no gume egu wa etesen egume chese eni ase cream color bi pampan wom egume ama se ma mo pad na me nante kakra na ase han wotere aye be bre bia me ho afo bre bia me ho na mami misao wadwene eye o se ebi esunsum sem sa na me hu no se me nim yale wakọ baabi am obi aka se chini dia me nkọ baabi a na adenti na wadwene ye wo sa nkọ se doctor for e wonim dia omo nim dia me nim test ya benye ye na wo ma wo mienu okay nti se ya oni wukunu na tie me nim wukunu na tie na ebedu baabi na be me dan me ho afa me yire ahwa enepa na ekwan mu nye eye ade a oba bia mompa ye se bibi sei ebeto no wasem ne de emu oya na ode adan ye nso so ye beti maginem ye ne obi bedi nkomo ede ama ho na enka me ya aka se hospital ukọ ye ne infections de ye o ma hodo wate ase bia ne ne din wonu mutimi tu din bi se infection we de infection sei mente wanka o man kan ho asem no eno an say infection no ma me ko twitwa scan ni ade nti de oyi ma wo de no doctor hospital na me pese me bodi o se ne o ma ya ye nkwa sha se na o mo ka se ye cancer to ma me ko ye test bi wo chi e de bai me de test no ko ye no se enye cancer na onye sure say ebi a wokohwe wunua aketewa no bi na ba bia mo ye mo hu ye no enye eno na madwen ye mi se bia eye sentia enti na ama abasa na enso
Sama ya no ya twema chere o baby a ukoye ohunmu ye mu ye wo unua ketwa ne ho etesen eye bomba la tren eye hwitem ono a o yusu self contained na ono kwa na ti ho obi anka na ho ma metrase na ye ne obanya akuni nkomonwie na wasem we de ne fiada ye kasa de ne nso so oba wafo pa ne ka wa papa bi hye no ti awade ase na infections be di ninya amena drum pempenso bi a chese nani ankasa nka am yayi na wodi ato atwene o obanya ko ye twa ye hu tew no na medwene wo ho kwan bi so se asem kakraka ba betu wo kwan mu abrabo pa yi mu yi kwan be nso na abefa wo ni wukunu mpo be hia yade ne ba ya di mfie sen infections ne ba ye na ekomfie nsia enya me nwanwa se wadwene ye wo se ye hunhun mu asem emfie nsia mu oba waafo se wukunu changeji abeso mu abeji nani a sen no ye no ahyase no na oba me ho se ko be se emfie num ni me ne be ma na tie so ma me ho da ebusuyanto wada o obi akosam ne ye ka ne sei no se oba warefo bekwa akoware na say solid years infection atimi atu abetena ne so na okunu ne nso ahyase no se agya eya obeban nya wo ma na ahyase no wo ba afa ekwowie ye mfie num nie maami ti wei woni bi da maami ti wei mfie num nie oni bi da hwana na brampa ye misa ema bi a omunya bi ndi yesa omu cheki ska kro mu huna no mesa champon se oya oba na ohu sisi ho so na wunya be ma ne na be ma nyina wo so a wo cheki ska kro mu ano enti ma mi samre ne nkontasam ebe ha no papa na brampa ebe ha no na 5 years wukunu ni wukunu te wukunu nkokwan so da o chekiske ebe ha no na say 1 hour 6 ya ma 1000 cedis kura hu ni say 700 ena mbe ma no woni hu nhia ma wadwini mu ni ama ebemie na say no ya duro ya duro hwe ema na omunya bi nwe no say nche na depression ne stress ya che wo basa wo kan sam wansi so na ya wa ben mami wo haw mami o haw asam no that me say champion ti ana otutubo go ah otutubo wa park so ya make no wo de hwe me say champion na ni afi asam wo ayenka mu nokure sabre no o se eyo oba tan bi asade en se ode ne hu si wo konkra yempai bodi mampaye diamanema na ye musa na ye ye no na hwe ma na brampa enye yi enka we me dia de kokko obebom ti aye protest na we demonstration me ye demonstration mame se me se jambo on power de ho se bia na ni na enye ho na mom sabre ya na mamefo no omo konkro ye mu se na me ne ka ba ko bi ho asem sa na ojitu mame wasem no sani ameka no mafa ne se me ho san se me yoba enu ntina mama ekeka nsem we nyina ni wote ho a wo be ye bosa wo be twene edie ba asa na wukunu tai ka fa asem yi ho wo chekere owre anase mpojojo ahyase no krade wo de bra wani mama na me mente na ye ni se ebia mafa na chi akofa yare aba nti a doctor for mama duro na ye nko no na fe na ye se omo de ono so ba na wo be ye test wa ye test bebre bibia ni ne ho se ebi ayare ni bi kra ewo ho na nka wo nko a na yire wo so ti doctor na wo yi ma wo de no oyi wie ya so da so ho no ono na ka che me se nimpe ba fa na nye kwa ewi agisi yenso ye pe ba bi fa ye be frɛ odifo pa na nsa na no Mr. Champion mra nkomo wi mu odifo Mama na mpacho teten. Me pacha o me hu ye o na nso so Yehu adom ho ye pa. Ye da Awurade ase.
Odifo awia yete he ya ye dwendwen ye ho na asem aba ba yire ye kon ne de ya amfre wa anhwa na enam so ama ye nsoso yakwa akosia kwansia pete Odifo we de amepa achawo ye nwua ba bia ba ha ye frɛ ne boatema na nkoma oni ye di kire se mfie nsia nie wanya infection bi pa ma enam so me yi na wode empo ato atwene na so still na seesies nsuo da so gu no ene e pa di wo bo na wo bo ni kunu krampo enko kwan so emfie be ye numunie Odifo na de be infection ko asem bi wo ho a to de bi agesemu a na mu wura sunsun mu kwotwetwe ba ti we de Odifo de ekwan ne emfa so we de mesna mo obi kro yesu so yuma kwa be ka cho se we de ensa wo obi nsa wom obi nsa wo sanse mi ntwawa no o wose woson dae na obi kura ne ne da na free se woson sa dae no ko ne nwia kuma ho krampo kososo ni mu kura baaye no na ese yade na beti aseni komu o twa ne konkoro enye yi ensa wo esanse se ne ohun wo fie no na we no signify wo se efie na aware no dipa bi se de enta mo nko aware mo mu tira fie mo bo afie enti no de ekoso no efu komo but nyame so na nsem mo ahye ne saa ebere o ma abofo ba wiase na abofo no esan koti nyame ene di pam ko de dae no nyame so won pene saa ndi saa ehihie wuri no ibetwem na maye ho adwuma ama ne pedi so manako ami na Odifo pa mesra wo sani awo kan no maami sani ositiwe ka ono nko na nke ne ya waye ye niam bi ama na nke etu ayira nti da be na yenua be hwe wanim wadawro ma next week Friday sani ya ocean okay Odifo ya beda wase na afa ya bompa ya hwe wanim kopim se obeba mate ye da se pa se ye frɛ oje yen so yo me se da bo abusuafo anto wa da o ento wa wo de wo ye oba fa ne se ensuo e fa ne se kakra bi agu na watwe ni mu nyina hwese ne a wo si dwene ho emma ye wasa me ye oba me wasa ade no emma dodo na ye wasa ade no ade ketua bi sesa wo ya himfie wa na abrampa na wuti keka sanse oba bia benya ne akasa na ho ne die sem e wo soro ne ma ne oba mu a na ekokọ wie se mfie nsia sa mre sanki akwa yi Misrim fo okra free asase ne so kra de ma